better or massive because almost what boy me have to know me. Tia better massive. I was said the mercy. Most more better age. And I will buy ya. You son and a yen wenty, and I will buy you know. Why you sentiment them so for no dear? You may dear so stress on a Cassiano. Say, and I want to see anyone no more. When she say, and as she say, no, Yashas Yache. Now, as head of the Regional Security Council, the neighbor before no, any mention in Kutahon. Because Sanya maybe say Bambo no here pa send ya beya ade basabasa bia no entimi ensi wo bra ye hye na ye ja ye nana ekwan kra nti ye di kan ye Bambo nsemo a ye de atokwam police commander no ne military for no nyina aye ne oso mo ye bia enim se nyame tonzu pagu so na nhye de agu kwan mu no bibia akose nje chede a enya de aboni bia na basabasa bia ebesi ewo bra ye ayi ye etosu biu se manhia ewo committee a omo ye ayi no hontoto ye yenso ye taa o machi ene o madi nkuta ho ne wo se regional coordinating council ye bia no ye there was a Kumasi Metropolitan Assembly enso ye no eno nso omo aye ho nyina enhye nyina the aka no ye kwan a ye befa so na mpanimfo ahodo a omo ba no ye behia omo na bibia akototin ko omo nya bedu ha na ye na osidi omanim ani omko otumfo ho ye kochia enti o se ani bi oba bia no ye dia ni die ni buo na kwan a wo so fa so na okochi otumfo bia no ehye ni nyina na ni nyina nso akototin ye shaasi na nsan ne na miadom ye nyanti boni bia ehyaase fi dapakan eno no ye efiada edi dapa anim ene ye shaase eno no akonfo ne bekom ye unfortunately no ene ye program ba akonsu hia na National Farmers Day no enti ye timi ba ha lit kura anwumre no kwa ansa na ye timi afa samre na omuso o mawie bibia ena enra eno nso ye dapa ene yaba ene ye ade kuntunkuni ade ena ntiwohwe a obia ntuma no anana tade eye tuntum ena tuntum ana kuntunkuni ena yifra ana yehye eno ndan yaba yabetena se a onso mampanin dada ewa ha His Excellency former President Ejekun Kufuor owa ha ohun penifo ahodo Owura Hackman former Ashanti Regional Minister Owura SK Buafu former Chief of Staff ononso wa ha former Minister for Interior and Defense Honorable Dr. Kufuor ono wa ha Honorable Asamoah Boatin penifo ahodo Deputy Ashanti Regional Minister KMB Mayor any Metropolitan Chief Executive and District Chief Executive, Municipal Chief Executive, Omunina, so now you talk to a crown on San Yajawono, Emerson, Obey, Yahoo, to say, baby, Ayabano, Yahoo, say, your DC is where will be out in the car, people, but Sana was here, no. Amamuno, your percent is Sayaka Crabem, now man for who said, and Sayana Bano, and yes, I said, ye are buying being your buying for Abba. Asantehemaa Metropolitan Municipal and District Chief Executive. Yo makuma kwa Asan. Edikawa be the cars Asan to us or eba. Sabi Kefuela. Ye best say no crab no anyasem pito. And na just yes, Omunina fa bus back. No Muna famra. To the bus back and a buy. And 2 Regional Security Council members no and me enemy deputy. Woma kan Omunina tina bus back and the buy send your beya. Convoy no anya chinchin bebrebe na ye mo man no so eka ana mukusu amuhwe ahwefo ye mamunyina akwaba ebio
yena na Afia Kobi Serwaa Ampem ya wotoso emienu na yeno so hye no ana eguso da ye no ene eyeda etoso emiensa ya yede eye eye no na wohwe emu a yena nanom ehefo dodo no a ewa ha womo efra chichiri ene bencheye ene wonom aba ene wo ba behwe sade be ya yena na eye no bibia betumi akoso wano esansese asanteman enya se kumase na anyo obi anso enya na sese de eye wote kokoso na osei tutu ababio wote kla wani bra wadwaso etira eda so da yepa yena na eguso ete adwamu na yena na Afia Kobi Serwaa Ampem wono etwa nani ehwe dan ya ye kokogya no ewo breman no na eho akwakohia se betumi ayi ne nsia na emu esanse wono na ebehwe na eye no tutu ye nyina no wode etintebe so na ebra wono mo hwe petatakra mu no hwehwe mu no na wono mu se esefata si ade ema na amakona de yadom ya wotoso emienu wo ahene no enu tie ne wono eneti adwamu ya sese wo hwe se ye no ene wo bibia betumi akoso ede amayen ye fiti ase efiri na no fiada ye na na akofo begoro ye na wo mo ede prapra kwemu enra clean up exercise ekoso anopa no edra nwumre no na chesa pese no a ene esi ye kosi ena ye kuntunkrida kuntunkrida we afasha kase pa na se de kuntunkrida no esitie no enka ye nim sasa da no dru so a enka ye fita enebo esanse eye enigida na so esanse chenchen bi edi ye wuo na kakape aka ye mpompom enyina boa ejanya ba beto ya kwantimfinti na ewose eye tuntum ena na de ye fra kuntunkrida no de eye tuntum tu be wonu obi ano na tuntum ena achese wono so efra ni nyina achese asanteman ade atoye ni chenchen bi edi ye wu enchiri ya hudo wa ha amamra hudo twagui enya sam keto abrafo mesi etu hudo ye atoto ye ebi atu se pau na akosia makoto na jasa mepe baby afa nyina saa ena etie ye na ye no a ena eguso ekoso yenya ye na nanom bi ewa ha se ya enei me dane ede amana na brenya na wone won so atwetwe enkomo na yahwem sade won so ewu na ye ne fa ye na sade na wonum enim no efa na wonum so aka bibi kakra ede afa ho na brenya Samri yesaka yena nanom bi ewa ha ya omoso sabi ni omunim ombeche na yeso ya museni a Asantehemaa mamre esitie nana medisa udini wakonywadi Pacho midindi na na chan brago probo hima mampo Asante mampo yo Sabri yesaka na na chan ya oye krobo Asante krobo ehima nana wada mebru emse sani ama we intense sanse ebra BBC biano na ebra ewa se na nata kunya so nya be se fiadu asanko asana oko ekura na uhwe ene eyiyoi se ne esikoso no se na osi hu fa ya Asantehemaa mamre ya Asantehemaa mamre hu no se enwanwa kura dodo se efa ma yehu bi se kura da se ye tra konya so no yehu bi se da nti ne no aye ya asempofro kura ama ye ni agia broso ewom se na konse do de na nso yehu bi se da se ye kura ye tra konya so nti agia no aye kama aye fefe pa na oda bro wotina konya so mfie se ni acho enfie nwotwe ni mfie nwotwe na wada bro enfie nwotwe ni no wa suahunu be na ohunu wa akonwadiem ebisa akonwadie ya ade a sabi wudi akonwa na de ho ayi amamusuo ama oman no wo furu obusuam ade pa na ofem e wa akonwadiem pacho mafa ne ma bebre mu se akonwadie no utra so a ene ma bebre wo ho no mo a e wo se abusua no eye ma wo enu nti no ene ma bebre wo ho abusua ne ye no ya na intense se wo mo beboa wo nana da we ka se busua be ya ma we die se obedi akonwa se obedi ade uba ye se no hin sase da ho a mo na mu twedie de na busua nsa mo awo ba cho ene de wo mu e wo ho se wo se ye twa nsa se die na me ba ye no mo no wo mo nya nkyerɛkyerɛ no
Omunya nkyerɛ me sɛ bia asase wei da hɔ anaasɛ wei da hɔ ɛwɔ sɛ wotontɔn anaasɛ biribi ɛsi saa menyene no nso wɔ ni a ɔwɔ amanɔne nti mehwɛ n'anim sɛ ɔbɛba na biribi a ɛwɔ sɛ abusua no anaasɛ ahennie no yɛde to ho na yɛyɛ no yɛyɛ na ɔdɔ bobro sɛsɛi ɔhunu dwabɔ yi ɔtumfoɔ sɛbi yɛmo a mohima ɔkɔ akura ɛne nneɛma sɛ wohwɛ nea ɛkɔ so yi ɛne ahemafoɔ ahemfoɔ yɛkyiakyia ne adeɛ a wohu ne sɛi ɛyɛ nika ma kyerɛ sɛ tradition no yɛyɛ kasa no yɛ asante amammerɛ mu no kyerɛ sɛ nneɛma no ɛnika ma ɛni gye nso kyerɛ sɛ ɛyɛ no ayɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ mu na yɛyɛ adeɛ no ɛfɛ ɛnika ɛni gye ɛboro so koraa dodo na ɔdɔ ɔma mobaa yi na ahema hɔ mosoma kɔ hɔ yakɔ na ahema si yakɔ hɔ yo ɛyɛ nana ɛkya krɔbɔ sate mampɔn krɔbɔ yi ma yɛne ka sɛ nana bɛpɛ gya mu na yɛde so aba nana wodi wadɔ mebro wodini ɛne wakonnwa wodie kora ɛfiri soɔ ɛne ade bɛma bɛhunu mpakyɛ yɛfrɛ me nane nyaako brago asante mampɔ bɛnini nyima saa bere ɛsa ka nana nyaako brago ɛyɛ asante mampɔ bɛnim sɛ hima na ɛne no ɛbɛtwitwi nkɔmmɔ yi nana brago wadɔ mebro yɛasante amammerɛ ne ade sɛdeɛ na ɛsi kɔi asante amammerɛ no wohunu ne sɛi asante amammerɛ deɛ mehunu sɛ nkɛnnɛ ɛyɛ akwasidɛ na nka yɛ fufuo na ɛnam sɛ yɛani ata kɔkɔɔ mu nti yɛnana da kɔ enti na ɛnɛ ayɛ kuntunkuni na nka asante amammerɛ nka akwasidɛ deɛ akwasidɛ twa to ani ka na obiara te fie ɛdidi wɔ ne nkonnwa ne ne nkurɔfoɔ ne ne hemfo nka ɛdidi na nam yɛnana ɔhema kakisi a wɔda Asantehemaa no ɛda n'ani hwɛ dan ɛnɛ ɛne yɛyɛ na yɛfrɛ yɛyɛ na sɛ ɛno nti ɛnɛ yɛfrɛ kuntunkuni a yɛde abɛtena yɛde abere na ɛkuntum na ɛba se ana nkonnwa no mayɛ ne dɛn sɛ na akwasida sɛ kam kɔ nkonnwa dɛm ɛkɔgu nsa ɛno nkonnwa duane ɛma nana no mo abɛn nkonnwa no mayɛ ne dɛn ɛba ne sɛ yɛbutu yɛ nkonnwa sɛ yɛ nana agu nti yɛsi yɛ nkonnwa ne yɛbutu nkonnwa no ne yɛabɛɛ yi yɛ sɛ nana sɛ sɛ ɛsan sɛ na ɛyɛ kuntunkudɛ na sɛ ni Asantehemaa ni abinti no ɛnɛ nana ma butu nkonnwa nana ɛna kwan bɛɛ so na mofa musi nkonnwa duane nnuane no ɛyɛ akwasidɛ yɛwɔ nipa a ɔmo noa aduane no nti yɛnoa aduane no a ne yɛwia de bɛkɔ nkonnwa dɛm yɛde kɔ a ɔhene bɛgu nsa ogu nsa wia me bɛnima me na mesi aduane no nkɔ me mpanimfoɔ me nananom ama mɛto yɛyɛ a yɛwuo no yɛpono obiara akonnwa ɛda hɔ nti mebɔ me nana din a na matwa aduane no na mde ato n'anim mebɔ wɔ din a na matwa na mde ato n'anim mebɔ wɔ din a na matwa na mde ato n'anim aka nana ɛnɛ yɛ akwasidɛ mu nana nyaako brago me na megyina m'anim a menim odidiɛ no enti momnia momyɛ ni di ɛnɛ yɛ anigye da yɛdidi nana ɔdɔ bɛbro na wo ya na onika ni bi na wo ma nana bia di mepakyɛw yɛkɔ nkonnwa dan mu a wonni mako deɛ wobɛyɛ ne sɛ wode aduane ne wura dan mu hɔ yɛgu nsa na yɛbɛma kakra no nti woto aduane ne wie a nsa na wate nam ne bi ahyɛ w'anum owie a na pii a nsa na wakoto nana ɔdɔ bɛbro ya na ɔmo kyɛ sɛ saa nsamaduane anaasɛ nkonnwa so aduane no yɛse sɛ ɔbaa bi ɛpɛ ba no ɔnya bi a ọba ni etwa aduane bɛdidi a ebi a wotumi fam edi nyaba eti bɔ sɛ bi a yɛyi aduane na ne mmaa yi nyaba wɔ ho ɛdima no yɛ di nkyɛnse abɛsa ɛkwa no ɛno kura saa. Ìbàkyɛ no kura fi sɛ mímí fi ebo nini ni hɔ sɛbi tam a maame edi akonnwa no na mi yɛ akɔlaa eti saa tam deɛ na asɔfo sam ne nneɛma no nti eno me nana ne efirɛ ne eno ɔto aduane na wotwitwa gu a na deɛ bɛka no nkate kwan. Neso nti yɛn nyinaa ne yɛbɔ mpɛmpɛ sɛ bɛbɔ no nsia ama akɔyi aduane no aba nti no nsia bɔ na me nana brago kɔyi aduane no ɔde ba ne yɛn nyinaa ne yɛdi nti me fie ɛyɛ bɛnim asakyiri abusua mu no bɔnini ni hɔ yɛn nyinaa obia yɛn ma ne yɛn nanam nyinaa wo ɛnɛ deɛ
wofrɛ wɔ bi a ɔto ɔkɔ asɔre ɛyɛ abosonsɛm nti ɔdi na ɛno kɔ na nka bɛkan sɛ saa nneɛma nyinaa na asɔfo yi daadaa yɛn nkɔɔfoɔ sɛ ɛyɛ abosonsɛm sɛbi eti no ebi koraa no sɛbi efie kɔ ɔyɛ koraa wɔn ma hɔ na waba abɛhunu ɛdeɛ. mepakyɛw ɛnyɛ memeti wɔ mekɔ asɔre mekɔ prɛs mekɔ communion so ekuo ɛdeɛ menwa okɔ bi awɔ asɔre ɛsɛ bi a ɛbɛduru tam ɛkɔ baabi na menni adagye eti me ka kyerɛ mo sɛ sɛbi o deɛ obi kan bi sɛ nti wo na akonnwa da wo fie ɛna atɔ a nka aka sɛ yɛ abosomsom yɛn nsom bibia yɛgu nsa no a nyankopɔn twe di ampɔ ne yɛfrɛ ne kane ansa mpo ɛna yɛafrɛ yɛ nkonnwa nti ɛnyɛ abosomsom mewura na wodi akonnwa no efie sɛ ni pakyɛw medi akonnwa no ɛnkyɛ pii ɛnya bɛn fie bɛn wɔtwe ɛnkyɛ oyɛ kɔtɔ foforɔ afei na wabɛ nsuo mu sɛ meme maame hia wohima wodi akonnwa mfie aduanan nso mu na ɔwɔ yi nto dana yɛda ase yes nana benim hima ɛna yɛne de kasa no nti yɛresa nana foforɔ akasa na ɔno so deɛ onim ɛfa yɛ Asantehemaa amammerɛ ho no sɛbi yɛhunu nti saa mmeri nana atra sɛ mɛbusa no nana wadam eburo wodin ɛne kura fi sɛ ɔde mu hima mewura ɛfrɛ me nana atanoa abɛbio dwaberɛ mu hima mesaa yɛ mampɔhema akyea me ɛpɛni na dwaberɛ ka dwaberɛ mu no wɔ he dwaberɛ mu no mɛkɔdwa no yɛ ɛbɛto me nananom dwaberɛ mu ɔnna wɔka nana mampɔhema ho na ahemafoɔ biara ne hɔ dwaberɛ mu no ɛyɛ sɛbe obi ɔgyegye nneɛma ɛwɔ adwam na afei so obi yɛ kyiribra a me nananom yɛ ne kyiribra anaasɛ yɛgoro no a yɛde ne bɛkyerɛ me nananom ansa na yɛde ne akɔsi hɔ agoro no ɛne dwaberɛ mu no ɛsɛ ɔkonnwa no wamammerɛ a woyɛ ɛfa ho no no yɛ nana Atanoa wodeɛ woka brasɛm yi deɛ ɛnɛ berɛ yi ɛntwam ɛbaakyɛ ɛntwam no ɛbaayɛ ma yɛ mmiɛnsa anaa gyakoma de fie mampɔhemaa sɛ mebɛyɛ a de sɛ mebɔ no amandeɛ wɔma manya wɔ ma matwerɛ wɔ mu din no na mede kɔ na ayɛ wɔ mo ma yɛ nnipa no bɛyɛ mmiɛnsa nnan yɛ a wɔ mo bebree awowo a wɔ mo nyinaa bi kokɔ aburokyiri a yɛba ɛbɛda maseɛ ne wɔ mo maame no ɛti ɛntwam afra asɛ nkwa ne anyɛ afei nnipa mmiɛnsa wɔ hɔ a yɛbɛyɛ wɔ mo bra korɔ nana kyiribra no ɛnɛ ɛwɔ hɔ bio ɛbaakyɛ wɔyɛ ne deɛ wɔ mo ɛmfa wɔ bi mma nanso bra korɔ ne deɛ ɛyɛ ade a ebi adam akoma so kuro bi so kura wɔn mu nim yɛ a wɔn mu ti ba mi hɔ ebi ebusa mi sɛ mi di akonnwa no akyɛ na ma kyerɛ wɔn ne kwan so. na saa mmiri a wɔn fa mɛ na esi afɔ obi ama na bɛ hu sɛ ababaa no wɔn nyim a ɛkwan bɛ na mo de fa. sɛ yɛafa na abɛkyerɛw ama ɔhu sɛ ababaa no wɔbu ne nsa ne a de bɛ hu sɛ wɔn nyim kane ti tɔ no sɛ saa mmiri no yɛsɛ wɔayɛ kyibra ɛba sɛ akwan bɛ na mo de fa. Say no when in Yamaya, who no, I ran not on my family, the baby. It's when you want for Banana, so yet, it was sure, man, to have an amount, yet, my fear, and they put south. That the other Babasi and Chimano, Chimano, my man for a put a repa, that an edge of 20 feet, Sim, Emma, last the brush of what now, so much, if we are, you put down the fear, one fear, a be a cannon, no. A yin and no for so, and in this what Trassi and come. Emma, you had a question. To any man, the poor need to yam someone that any private brain is a book in Kunda. To any man, I want to say. No, Doma, a ye who buy who say, Senia, a tutor, and in the American swing in a who has Asantehemaa say. They were said in who on a day. If you could not, fear dear Senny, I may buy a Yaman fear at the assembly, and a baby a Kunya. Some Nana Pokua. They say, what fear you see me? There was 63 years. Nana Pokua, we and Nina, me come home. I mean, Nana was free mono, every son of a soon. A baby, I need this year. Like as all the women, the old will be a room. But I'm a home back of pen, and I will be an idea. We can't be. We can't be. Now, so let ye a son. Ready, I buy a son of Pia Quanana. I feel could be a brave tin in your man. Our man for him in a theatre. So they way by any day no quan. So who ye no more, yet, guardian, and didn't man for him that
ye baby ground na to mpam ni nyina medi na chi ye be sie no nyina medi na chi na nna sade sie me mam na sade na asante aye o ma me aye no we di am ka se me hu bia na me boa aye sonko kura na say na obeka kire asanteman ya me kan kire asanteman se obi akonwa woni fie bia wo fa ni die ma woni otekonwa so ota ema woni otekonwa so na bibi sini fie a baba wa na e ma nte no mo fa ni die ma ahemfo ne ahemafo na woni etimi epagya na konwa no na wote wakonwa ho pagya na aye kama na ye nyina yabom asom fa de yesom ana wayade ayade wasie wa maame amane kwanso ama wo bia wo hwe bia ehu tinyame nhyira nana yo mampo jabrim hima ana ne kasa ye no sami ne nana foforo be kasa no no soso omiahwe ya mamre sene ne eko ya ne maba ye ma ene ade nyina ya sa ya mamre akofa bruni de na na oda mabru udin ene wakonya e freme ne nana frempoma me free Asantehemaa binim na me maame eti apoa ene ne di ayokohema ana ayoko ba peni ewo Asantehemaa mu ha efa mampon ne nkurase nyina na samre no amedi me maame na chiro na me ya akwala na misa na koduru mre bi ma ye mo boaboa wo ho ano se yoko no nye akonwa esua de ye beto na sawram nti ye nyina aka bom e maame eti akoa no de ni si ayoko ba peni maame no su kuta ye me ya akwala ne nyina maame ne tua na matiem anche maame ne frim ene ye fa me maame ata amoa nti na na popo ba regu ye no me ne me maame ata amoa no e ba ha eyi ye nyina sa me na misua me baabi me hunia e ko so nyina e ko duru mre bi ma me na ye aye sei waka nkire gu baabi ani si ya so yi me ne me maame ne ba na nim e ma obetia ka kire ne se ye mpembre na ye mra na wompa ye nkire Asantehemaa se won so wanya adehye enu bi wo Asantehemaa mpo ene ne nkurase nyina wo mo pani ni eti yenso ye ko ye na me maame no anto odua anto homa ena onso efiri mi wo mo firi mo no se ento ni nyina yoko no ne nkurase nyina keka wo ma adwene bo mu no eche se me ne akwala me ne sa nipa no mienu ananti ache a me hunu esomfaso ene animonyam wo mu nti e ba sa mra me maame ne kai mu no wo mo de si e maame bo modern akwachi a na eja kuma du fie e mo no so bo ma ba so ba bia wo mbe ko bia no na busuafo no so maka wo mo nyina bom yoko ni nkurase ma mpon ne nkurase nyina no maka wo mo nyina bom e de ya se wo mo bebre cheme na enso sane ya manim die siti an sane ya mesi bu wo mo no nti wo mo afame aye ba ko pe nti mre ba se me na iwu ye no mra wo owu ifufuro ne de na sabre na me yare nti na nya kwai amabi na ntumi amabi tuwe no je ampoyima aka kire me se wu kra wona na pemu eda fomu me nyawo ampa so na di me na de na chi aba na sane ya mesi hu no no me hu adwiri me hu se ba bia mawura na ayoko no enye enton a sebe yatete na se jimi so me tutu na se timi na me bona baso na akoye udi efiese ni e pato mi di enfie mienu nie o de na anu ya abefo na obani na ahwe niema ekoso entwene kure jiya kase niema etwaguya Asantehemaa mre wonu hu so be himana me no me ho aye me de papa me ni agiye me hu se me nana no wakuta akonwa no me nana hu ya no de wadi wobedi na de se wakuta ene se ne maame pemu so da fom no ade a wo ye no me akra me si ha me hu adwiri me nyame nsira no nyankopon to no nkwa nem o mmamodian se ne be ya ye nyina ba mama mpomman ye nso yatimi abekoto no aba ye koto no mom na ye beta akoto no yie ye hu sese oyoko no
enye fe bi agro asania ye di agro nse se ye di agro se di hie preko pe ye kutama santeman se ye bia ya no se ye bia ya no ka se ye mu obi ani no dwa no wo ma tutum ye mu obi anko ba bia no wo ma tutum nti me hu fe me nana no wo ku nana ebede wasi edwasi ne wa kire na saa na wo fantete e mo fra no so mai no mu gu asantom le ye da ase be pejo wade o mebru mse bi so ne na me na so so we hima so ada ho se dia na be ka se wa se ya mamre na oso woni hwan ni se oso obdi na machi abai udi bre ni se me nana ne benim hima na ne brako na ne nyaako brako one nananom anam di o machi a se be me ba be hwe afefe dia nana aye anti na mba na obai se na ukwa be ka kire o manuma e wo fie se ne asorinti bebe fi se niema se ye ya e ya bosonsom ene ade no se na ukwa be ka nana ene de mabe hu mani so ade e feti enu anti na me se da ba se me be hwe bi na da chi bi no me so me ya bia maka je me masa mo mesin ko hwe de na otumfo ne ma me twa na ni hwe dan ade fefa wa ye ama Asantehemaa many are so many. Oba by dear no ha wo dwiri wo anasa ye won wa. There me one say ahemfu igua ahemafo e je say nana not nasi wo mo susu gua ni pa bebre obu oga won da. Ubusa say na wo hini be ni abodi di atro. Oni be ni abodi. Anya bi kra mi sabe hu na na brenya wa. Many are ji say me na brenya o ya mi mental. Then never be una that brenya. Any Kofi di ma ankwana. But em say ne oska de nsa akonwa no. Da bia onya bia ka obedi pa. Na me present am for me bretini. It is a breakthrough ya ne di akonwa no. Se toles ye di misisu di ane na me di no. O so ho kra. Ni ge jabe. Da bo se na ma bogu so. Ni ya ko be ge say am na ye wakono. Je na ma friend na brenya be di me. Ene na ga me wie. Eti mi nya na se me na no friend dia. Ene meji. Yo Sabri am say na ma ka say wie. Ama Sabri am say otumfo enche bia na oba be sole. San say ebre no ekọ. Mr. Sabri bia tenefo na ye ready a almost so atene. Ni e dia hia otumfo ana te dia gya no kwan. Na Sabri Kofi ebre enwinu ajo. We na ana hingwafo no na omo pai ade achio je say owo pe kwai asole no. Sabri uhwe dom ya Kofi edoma ba mami akata me hwe efonu ya me hu se nia edom sije Kofi se na beka na di kai no aseda no se de ma yetimi sa twedi apon ho ye de aseda di ka ma twedi apon ni aka so ekoma nananom eye aman mu empanimfo ene ejamfo ni adofo mba ebeboa ye ma eye nana hima Afia Kobi Serwaa Ampem otoso mienu eye na yiyo a eye ayikese ye yo ni nyina anase kese enkoma aposifo ene bambofo ahoro a omba ebebo adwumade yi ema ni nyina ekonkai aseda pa ene de mom nemom empanisi se ebi da odumu atubia ebene ye da wase ni esasere won se ni aka yanim no so dooso enti onom emra na omo meboae na ni aka no yetumi nyina enkosi Sabri enche kra otumfo ebe pejare mu eye asante ewra obe pejare mu na afei onya pejare mu wi a na ahemfo aka no so atumi apeja wo mu na yenso yetumi edi ho achi enti Sabri ye hwese eye otumfo 62 abebio obe pejare mu na afei yenso yetumi apeja mu Sabri de mawu se nana sorry is a do Sabri ya ayinkwa ne obetie de ombeka ne se nana aha chinechi a wo ne che se onom be sorry Sabri nana se mehwe ne ya se de dom no asi atwa ho mfrede no mani etumi hu ne yie de nanso se metomani na mechine mani a mawu se ebre adro de otumfo nana sorry ma woni ani ka sembi
Unim say mpanyimfo etitini Ghana mpanyimfo ebaya wote presidential days nyina wo hwe Adom TV. Enya asem ketewa kra isanse baby ya wote enya ade a wani bedu no ho a eti Adom TV ada Roma yen na yen no ye frefre dom eti yenya bie ye kasa fidie no ye de fidie ni to hode a na wiase nyina hwe ye enu nti ne yesi Adom TV de ye wazo ye na bema me ba ye ade ba ko na enei me hunu ye Nanahema sabre ya Asantehemaa ewura abetena dwaboya se amanfo akotia ne ne ade edu sabre ya Nanahema ehe no wo sania oka no Nanahema sanse bi belfo kase kabibisi a on ya tutu aka no sa ofikisiem ya sabi ejamfo ne adofo ekọ yakọchia no ya ma ne yakọ sanse ono abetena onana anase omami anemu a belfo so afa onana aso eno tire base ya no oti ifie efikisiem a ya chiachia na ya ma ne yakọ ahye ne din eno ti ofikisiem mi remu kakra mi hunu adehye nyina wonso watena se kama na minya hu lady ohene yire sabre first lady Asantehemaa edu sabre ya ono no obetena dwabo ya se anansa ono no odaso wo fie a ohwa obabi nanso no edu sai a onse otumfo awogo bepre efri aman so ni nkroso aba ya samre ye bekoi sebe de obi abeda sebe de obenom eni ade nyina ebasa lady na sebe why hot one obehwe se ne sane men nyina ebetoto na sebe enkofa ni guase e masa so bi ba kwa menya ba bia na ba menya sebe aduane ani ya meme nsuo sane menya lady na sedia ofia ototo niema enti ye woda poti bia eye ye esanse bra ye doti ye no ye hu si etu da bi si ho ema ohene yire ebaaye ebo moden enso ebe ma ni kru ya akọ ye woda bi wo ho a eno no ye be ye ne special ama ohene yire obeba ma hu si esuade bi ko emfoni eye na wokugo no esika na da bi sebi we jute pudio the frejute pudio na pudio ya eno ye den aha echiri mechiro mu echiri ensem ni bi wo wa ye nka no be da bi eba Japan no yemu nchira akora sa enti no ohini sori mahunu se ye de ayiwa na habai bi wo mu no ya wa ye friend samanke suman ohini suman ya eni ye di twam no ya enti ye de no sin dia just eno eprapra kwam emani boni obi okura du boni eni nya bi sa no sa de edi animo no osum tumi no eduro ma epem na sabre se de wo ba no sa na wo kọ no ye de nsafo ani be di kan akobie bi apona sa pepepe se do ba no sa na santre no ebe ko sa nzebase ya na okọ ekokra na nanom ayemfo no wo so na mo so bekra mu nya afi na otia enti wa sorry enye so sorry ya putubru no okọ dabi obetwa oyemfo ababe tiaw ya ma okọ abane ade na o so na pum okọ no anka obi a se bi na ya enti no obekọ no wahimni nsa kra obekra wo mo sa baako sa kopim so obekra obi e twapata hu afia okọ no gifie owi ansa watuntini akobie ya na mahuni se ebinum asase peja wo nkonya ejimie ni bi ye bobode sen minim so ohene nsori ye kra ade so abenfo se be change ya na prosper ni ewu de ni ti otiwe wonu asori de na ofe edomo e kwanza fe obi aso ati atene obi a ekoni fie sanse ni eti oba ya no wonu asori e osori so dia kasa na eduru bi asase mi si ahifia wo ahifafo no osotumfo mabunfile so ebufu bi enso mo pe bibia ye no na ye ba no mi hu si etututuo ye konso aye tututuo ana ye kwenti agi o ye ba ye no sa na ye kwa be ye nsesa hwi wo mu dabi enti se mebisa edien na wo se ye hwe kwan obroni be kasa subsequent days o se dwumadie na ye enidiso echina otumfo obekọ pampaso kejetia esoro bebia na filling station bi wono de soro efie boyfriend penny ataya odi fie na ehona okwakoda pakamu
watutuo acha Asantehemaa ame wo se afi na yiyo no ne pompon so a edro many ahemfo kakra kasai ebinom kire me se won so edabnada ahemfo ni bi se wo betena pakan mu amahemfo no wo bese wo batakari ne ade abrada amahemfo no nyina eso beta bayira apakan no so ahye batakari na wo betena pakan mu na wa ahye batakari no sabre na otumfo no mebisa se no besa betena dwom ana se no obetena dwom mebi a enye ha ebi ebe efie anase bia abodu kitoma na amunya amahemfo so akwakochia se bi omoso ebo yura eko a omninya na ede ekoko to ono kokko a esese bi so onsi enti se yura otumfo eko a wan no mebedi nati echena a obese ne batakari no ye wa ahemfo foforo bi o won so obese batakari ana ye nhwe echera na hu se ye papa waso bibim eye die no bodua na ade no de ye ade ono anani we no me hu so de abona betri benkum ne ni nfa ana hu sasa ti obi ka obi kire enti sabre de na tena baka mu otaba ka mu na wokra wokon na okwa ozo ka sasa oba no saa no boko no besa otaba ka za na akọ tete wokrakra so obi di cha no wokra okọ sabre suamefo no asoa yede entwini edi akire Chesantini no kama na enei Asantehemaa mu enne a eya akwati dai kuntunkuni dai ena yegusu a yetwa emfoni ade brew no tuntufo ena di akire no obi atio da ne kon kama na ye papa akire mu ye nana ayade a sede ye obaye no okwa ne saa eya na mi hu se ye obi so ne nsam o tia kura ne so ne nsam o hima ne so o so kura ye wodi o so sisi ye wodi o so ne sisi ya e friend so sisi hene so mi sisi hene ya ono so nkrofo so na se ono na Santini so la na onanti a o so sisi se na be ase bibi kura se be mbom ne bo produa onko bopom na so bopom a e entam kese asem kese enti so mi sisi wo ho na ne o so nsa no nso ono so bibi medi ono ya friend say na ono ko ye ne mi refika ka na be kai ono nso ye hene wo fie ho na de we ne friend bu abasa no bu abasa ye otumfo pranko hene jase oni bu abasa na chese edini kra ye nko market dabi ko bu abasa se bi ono hwe ahimfie adehini nya no otumfo se bi ne japa de pemani na ona bu abasa de so na ya na ye se ye wo mpaboa hene ye wo hene o re bubu hene wo ho ya wo de abi otumfo mo re bubu hene mo wire bubu hene ono de o ya ni so hwe me ebubu ni mo wire sarete sa ahimie ede pa ana ede otumfo tunso mo hene wo ho de bien tunso mo hene tunso mo hene Gunsio there were baby your brain sick alcohol or hina ono hwe e de ko ukọ edum sabi baby tu feel I want o ho for ebulom na the break to for the name na kire se tete e wo bi kampa tete wo bi kire e wo friend na e wo bi a ntuma ono hwe so me tese esi e na na brase hene ono no pro tumfo na ono ka bi esi ono no hwe mi esi wa hwe mi ato so eti nana ebe frantoma ono no decide entoma wo se na ne fra eti sa nana na nkese decide say na me pese mi fra we na abrase hene say me mpe we a does it mean say on ti abrase hene ananso obeti abrase hene befa say ono akasa no woni bi aba wo ko entoma bia ko be che bia moma mentuma isi bi betimi de be say miensa anana akokire no wo hwe woyi na mi ni obi di nkomo na o ka say friend bebre no ohinpon ebe edwabo ase a ye ma enkrofo di kan ebe hwehwehwehwe entuma nkrofo frefra yesi o ye bakra na obi ntuma no ekosuru bebira yetimi ma okosesa minim no bre ye ma obi mehwe wo hene na wo ba no wo na se ohun se entuma efra wo no wani boso asese be so e frotu fo no e bi fo wa se ko if your mamre mu no ko hini bi e ba himfi a ne tuba e bi ni po boy bi
Tumba no so 2 fofra no eso ko pound de akwa ni nura enye pe akwa ni nura de eyade a entimi nye peda na enei me twamani akɔhwɛ de ɛkɔ so wɔ na ahema ahemfie hɔ a ɛkamani bɛgye sɛdeɛ yɛ papa no ma kyerɛkyerɛ yɛ saa bere deɛ eyade a na ahema ɔno nso ɔte adwam ofie ahɔho ɔba enti no yɛse ɔnta ɛmbɛtena edwabɔ ase saa Dama Kobi mehu sɛ wɔn a wɔso na na wɔde ne twa mu yɛwɔ baako a ɔno no odi anim pɛɛ yɛwɔ obi a wɔ benkum yɛwɔ obi a wɔ nimfa ɛno no yɛhwɛ wɔ ahoɔden ne sɛdeɛ wabɛtiri ɛso ɛne yɛde wasi mu ana yɛakyerɛ baabi abɛtiri ɛno yɛ n'adwuma a ɔdi ɛyɛ akonnwa a ɔno nso di a ɔna ɛhwɛ sɛ kwan mu ada hɔ ɔna ɛhwɛ sɛ yɛmfa nsɛ sɛ mampanin ɛkora ɛba ɛdi ka wɔ asraafoɔ a ɔm de moto no ne adeade di ka yɛhwɛ kwan mu ɛma wo a wonyina yie ne a mo agyina yie wo sɛ ɛduru adwabɔ asese a obi wɔ hɔ a naso ɔden wɔn sɛ nana kɛseɛ sɛ yi ba ɛnso ɔbɛkɔ akɔtwintwa ne nan ɔm de bɛhwɛ sɛ kwan bɛda hɔ na nana fam yɔɔ eti ɔm nso yɛ nana polisifoɔ a ɔm boa ɛma kwan da hɔ yɛgu so a ne yɛhwɛ mehu sɛ ɔhene bi koko kyia nana no ɔde bodua ɔde bɔɔne ɔde prapra ne ho na yɛsi ɔno mpɛ na ɔwɔ saa tumi ni a ɔbɛyɛ saa deɛ no sɛsi nana sɔre kɔ yɛ mehu sɛ saa ɔhene no wɔsan bɔ awura hɔ bio ɔba no ɔkɔkyia no na ɔde bodua ne prapra ne ho ɔkɔ nso ɔde bɛkɔ akɔ prapra ne ho ɛno ho amammerɛ no deɛ menim na mmom nananom deɛ adeɛ baako wɔ sɛ ɔde too tirim sɛ ne ɔmo pɛ na ɔmo yɛ nsi ɔmo bibia ho kwae sɛ ɛduru adwabɔ asese yɛ a yɛa nananom kyerɛ mu a tumi ahodoɔ wura nananom enti tumi ba ɔmo mu sɛ bi nipadɔm atwa ahyia akokoduro a ɔmo nya no nananom na de tumi ne bɔwura ɔmo enti sɛ ahoɔden bi ɛna nananom hwɛ pɛtɛtakra mu nana hia ne yɛde akɔma no na kyɛ sɛ yɛ transfer powers ni ɛyɛ tumi paa nya asɛnkefoɔ yɛde ahoɔden ɛbɛma me a na wɔ sɛ mede kɔma na wɔ sɛ metumi sɔre waka na mede kɔhyɛ ne nsɛm ɛsiane sɛ bia na mpanyin ahu sɛ biribi ɛnam fam anaasɛ ɛnam mframa ɛnam soro ɛba ɛyɛ tumi ɛna nananom ɔmtumi yɛ biribiaa na mmom ɔhu sɛ mpanyin aka ato sɛ wiase aboa no nano wɔ a ɔdidi ɔde soa sogya ɔmfa ntwa zuo memete ɛyi sɛbesɛbe mprɛduasa ne nsɛm nyinaa na mɛtumi aka ebi wɔ hɔ kora yɛwɔ kwan ho saa ne nsɛm nyinaa yɛsɛ nsɛm ne bi wɔ hɔ kora yɛntwa adwan mu nso antumi nka nti sɛ nananom asɛm no sɛ wohwɛ na wokɔka na woanka ne yie woahwɛ a no wasefoɔ nyina wo ne wasefoɔ nyinaa bɛnya amane enti no duru baabi a neɛ wowɔ ho nimdeɛ a wotu sɛ wobɛtumi aka no na waka na agya na ahai nana ɛyɛ a ebi wɔ hɔ ɔhyɛ da afrɛ wɔn sɛ bɛkyia me anaasɛ saa berɛ yi a watene ne nsa yi obiara du a ɛbɛhu sɛ bi mu tenetene wɔn nsa obiara tumi kyia ne bi kɔ saa berɛ a watene ne nsa yi deɛ wo sɛ ebinom atumi kyia nanso ɛnyɛ nnipa nyina ɔn sɛ aburo a yɛwie ne wura ne nyinaa kata no ho nanso yɛwɔ wura a ɛbɛn aburo nankasa paa enti sɛ woyɛ nnipa biara sɛbesɛbesɛbesɛbe mprɛduasa kofiri kwan mu biara mama menka ne saa na woyɛ wadwe sɛ wokɔkyea no a kyɛ sɛ abrafo ne ɔmo ma kwae koraa na abrafo mu wɔ ho obi nim ne akura wɔ yɛma kwae ɔba no ɛsɛ nana mo tete miamia nti ɔmo nyinaa asɔre ɛpere anim ano masala a yɛhwɛ sɛ nea ɔbɛkra wɔ mo no akɔ nti ɔmo asala nyinaa nso ɔnam ɔmo mu ɛyɛfo no ne abempɔfoɔ no ne ɔmo na asɔre abɛgya nti obi ɔno a na ebi kɔ ohun n'akyɛ aha na edwa bɔ enu aba na ɔfɛ ne bi a ɔne ebi kɔ ɔno akyɛ no ɔno nyinaa no wɔ kɔ wohwɛ a